Sa lahat po ng mga sumusubaybay sa palatuntunang ito,
ay inaanyayahan po namin na tayo'y lumapit sa Diyos. Anuanom ne dwumadie tiefoɔ nyinara ɛretɔn sa afrɛ mɔma yɛntwem bɛn wɔ Nyankopɔn mɔma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Yɛn Agya Twɛdiampɔn Otumfoɔ ne ɔkɛseɛ awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Yɛn nyinaa yɛayɛ korɔ wɔ akoma mu bɔ wɔ yɛn aseda afɔdeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya w'anim adom ne nkwagyeɛ. Ehu ne ahohiahia bebree no a na atwa yɛn ho ahyia. Nanso no nyinaa mu no wonyaa yɛn hɔ. Yɛn akoma ɛte w'adɔeɛ ne wɔ nnipa ase. Yɛda wo ase firi yɛn akoma mu no hɔ a yɛn nyinaa yɛpae yɛn sini ntɔ na ɛbɔne bebree yɛayɛ tia wo nyinaa mu ka. Yɛasakyera yɛn adwene na yɛn ho afiri mmarato yi nyinaa mu na yɛsrɛ wo hɔ bɔne fakyɛ. Yɛsrɛ wo sɛ Agya hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ hyira dwumadie yi na yɛtumi de adi dwuma wɔ wo tenene ne w'adɔeɛ na wɔ nnipa atumi aso yɛn yɔnko nnipa so. Yɛapae w'anim wɔ nyamu aka. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho wɔ dwumadie mu. Bue obi biara wotie wo nkyerɛkyerɛ akoma so adeɛ wɔn a wɔhwehwɛ w'akyirɛ kwan na wɔpɛ sɛ wɔsom wo. Agya hunu nnipa bebree a wɔnom ayera wɔ wɔn akwan mu no mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ kwan ma wɔn na bue wɔn akoma mu na wɔnom atumi ahunu wo nokorɛ. Yɛsrɛ wo sɛ ma wo nkwagye asɛm nnuru akra nyinaa nkyɛn. Agya yɛsrɛ wo sɛ hunu wo mma nyinaa mmɔbɔ. Hyira wo mma nyinaa na yɛtumi atoa so wɔ nnwuma pa mu na nnipa atumi yɛhunu wo nokorɛ a wɔkyerɛkyerɛ yɛn no mu hann na wɔnom nso ahyɛ wo din kronkorn animuonyam. Agya yɛn nyinaa yɛwɔ asɛdeɛ bi sɛ yɛbɛsom yɛn Nyankopɔn wo na woyɛ nnwuma pa wɔ yɛn abrabɔ mu. Agya yɛwɔ gyedie sɛ w'adom ne wo nhyira abu yɛn so na woayɛ n'akoma so adeɛ ama yɛn. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agya nkwa ne yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat sa iba't ibang panig. Ɔdɔ ne asomdwie ɛnkyea ɛnkɔma mu nyinaa. Yɛn nuanom ɛfiri mmeammea ahodoɔ owiase afa na nyina dwumadie yi yɛhwɛ no wɔ UNTV 37 nkɔmmɔdi Ɛfieda na hwɛtie so. Dwumadie so kɔ so ɛwɔ MCGI channels ahodoɔ so. Na yɛn nuanom a yɛfiri Members Church of God International anaasɛ MCGI. Yɛma mo nyinaa dwo ɛfiri Philippines MCGI Dwene Nnipa ho nie. Sabay ang bilang bayan, isang
Ngayong gabi po, makakasama naman natin sa atin pong virtual audience ang ilan po sa ating mga kapatid. Dai, wana wakayan huwana yenu yanum binuma wafur MCGI. Shia daya hudum na wan mu binum. Kasama natin doon si Brother Richard Kaya ho. sa Dinggalan. Na yetu ya huwa gumontine so. Magandang gabi sa inyo dyan sa Dinggalan. Wana wakaya huwana ya Brother Richard Sabilia. Brother Richard, ya mawajoy. At sa lahat po ng ating mga kababayan. Brother Daniel, ya mamon suwajo. Ne enu yanum ne, ya nyonku nipa. Wanum dwumadie MCGI Dwene Nnipa ho. Na Brother Daniel asedan ka Onyankopon se yen satumi aka kwanya pai. Yen yan mfɛre kalab Aurora. Yen nyina ya boy ho modern de ye ho ehwe nnwuma pa nyina. Onyankopon kyerɛkyerɛ yen mu. Maraming salamat, Brother Richard, at pagbati po sa inyong lahat dyan sa Aurora, Quezon. Na Brother Richard ya damasi bebre. Yen yan mfɛre Aurora Quezon. Na wana waya homa ne so no. Kagaya na Onyankopon ase sɛ yɛn so yɛtumanya akwanya pɛyi ɛka yɛn gyidie atwerɛ mo sɛdeɛ twerɛ kronkorn ne ka no wɔ Timothy nwoma ne mu wɔ no yɛn Nyankopɔn tena ne 2 Timothy 3:15 na yɛn ne ade atwerɛ no ɔkyerɛkyerɛ yɛn sɛ na wode yɛwo firi wo mmɔfra se nim atwerɛ kronkorn no a yɛbɛtumi ama wahunu nyansa fa Kristo Yesu mu gyidie so akɔ nkwagye mu. Atwerɛ nyinaa firi Nyankopɔn home mu na ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ, atɛnnie, ateneatene, na ɛtenenee mu nteteyɛ. Na Nyankopɔn nipa yɛ pa a wasiesie no koraa ama nnwuma pa nyinaa. Ang mga kasulatang kinasihan po ng Diyos ay ating mapagkukuhanan ng mga katwirang Onyankopon home mo maisagawa ang mabubuting gawa na dapat na makita at masumpungan Yesuya upang ang krensami ni yatumi ayɛ nnwuma pa yi na Nyankopɔn nipa yɛ pa wasiesie no koraa ama nnwuma pa nyinaa. sa mga gawang mabuti. Nyankopɔn nipa yɛ pa ng mga kasulatang kinasihan ng wasiesie no koraa ama nnwuma pa nyinaa. At yan po ang ating sa tulong at awa ng Panginoon na yɛn ade afiri wɔ Nyankopɔn twerɛ nsɛm wɔ twerɛ nsɛm kronkorn mo. Gawa na itinuturo sa Biblia. Kagaya nga po na sinasabi. Na ano ne ade a yɛpɛ sɛ yɛyɛ. Nnwuma pa a yɛkyerɛkyerɛ yɛn wɔ twerɛ kronkorn mo. Ang pag-ibigan wika ay maging walang pagpapaimbabaw. Twerɛ kronkorn ka no Romans 12:19. Mo emma nyaatwom emfra wɔ dom mu nkyire bɔne. Mo mata papa ho. Ay, hindi lamang sa ito ay ating ating bata papa ho no. Anya sɛ utie ne tra sa keke. Isang bagay na itinuturo. Luke 6:49. Adeɛ baako a twerɛ kronkorn no ɛkyerɛkyerɛ yɛn ne sɛ deɛ wɔtie na ɔmfa Nyankopɔn asɛm nyɛ adwuma no wɔte sɛ wɔ nipa a wasi fapem na deɛ ɔteɛ na ɔnyɛ no te sɛ wɔ nipa wɔtɔ aban asase ani na ɛni fapem ɛno na nsuo yiri faa ho na ntɛm ara ɛhwe ase na aban no ɛsɛe koraa. Ɛno nti yɛtie wɔ Nyankopɔn asɛm no yɛtie a ɛtwa sɛ yɛde yɛ adwuma ɛtwa sɛ yɛdi so sɛdeɛ wɔtɛne Paul ɛka no wɔ Romans 2:13 na ɛnyɛ mmara tiefoɔ na wɔyɛ ateneneefoɔ wɔ Nyankopɔn anim na mmom mmara so diefoɔ na wɔbɛbu wɔn bem. Enti sɛ yɛdi Nyankopɔn ne mmara nsɛm so a sɛdeɛ twerɛ kronkorn ne ka no na Romans 7:12 enti mmara no yɛ kronkron na mmara asɛm no yɛ kronkron na tenene ne papa. Lahat ng kabutihan na dapat nating magawa. At sa ating pakikinig, ito naman ay ating mmara no yɛ ade a ɛwɔ hɔ sɛ yɛbɛdi so nti bro yɛtie wɔ Nyankopɔn asɛm no yɛne deɛ yɛde bɛyɛ adwuma. Twerɛ kronkorn no sɛ mɔma yɛma ɔdɔ ɛmfra nyaatwom mu ɛyɛ nyaatwom sɛ yɛde yɛano nko adɔ yɛne kasa mu nko a na yɛda wɔ dɔ adi na ɛnɛ di wɔ ne yɛyɛ mu a ɔwɔtɛ ne Paul ka no wɔ 1 John 3:8 mema nkuma
Mama yen fa sama na tetroma no ne mama yen no en yo yen no kremu. Kaya nga po ang tao ang wika ng Diyos upang maging sakdal. Tinuro ang lubo. Enti enuanom se ba nyuma pamu a se de be Onyankopon nipa betumi ayepe. Nakasulat sa banal na kasulatan. Wo enyuma pa nyina mo se enyuma pa nyina. Ya twa no wo twerɛ nsɛm kronkorn no mu. Ano na ye kyerɛkyerɛ yen. Ano nso na Onyankopon mo wane na ho mobrom. Sa Diyos na kanyang Yede ye adwuma wo ye na brabom. ng kanyang katuwiran. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a anuanom ne asafo yi bɛyɛ Onyankopɔn n'akodeɛ. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aduru yɛnyɔnko nnipa nkyɛn no, agye yɛde Nyankopɔn tene ne nsɛm ɛyɛ adwuma. Isang mabuti pong gawa yan na itinuturo sa atin sa 6 at 10 ng Galacia. Yan ne enyuma pa yɛkyerɛkyerɛ yɛn. Galatians 6:10. Enti yɛwɔ berɛ fata a mama yɛnyɛ nnipa nyinaa papa. Ankanka wɔn a wɔyɛ gyedie no fiifoɔ. Abra nyaatwomsɛm biara anim. Ɛba papa yi mu a ɛni kwan sɛ yɛ nnipa mu yiyimu. Deɛ hia ne sɛ yɛwɔ ahoɔden sɛ yɛde bɛyɛ adwuma. Sa kinauukulan, pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito. Ɛmfa yiyɛ anapapa yɛ nkame de yɛsɛ no berɛ a wɔwotumi mu sɛ wɔbɛyɛ no. Nti Onyankopɔn ne mo wane na ho mɔborom. Yɛn anuanom a yɛfiri Members Church of God International. Yɛn nyinaa yɛrebɔ yɛn ho mmɔdene. Ɛnyɛ sɛ yɛbɛtie Onyankopɔn asɛm nko akɛkɛ. Na mmom, yɛde tene ne nsɛm a wɔtwerɛ no mu nso bɛyɛ adwuma. Ɛfiri sɛ, sɛdeɛ wɔatwerɛ no, Onyankopɔn abɔ ne nsɛm ho ban. Sɛdeɛ twerɛ kronkorn ka no Jeremiah 1:12. Na Awurade boa sɛ na Awurade ka kyerɛ me sɛ woahunu ampa na merehanya me ho m'asɛm ho na mayɛ. Nti Nyankopɔn nsɛm a yɛtie a yɛtwerɛ no wɔtwerɛ nsɛm kronkron no mu no, Nyankopɔn ne nsɛm aba ka yɛn nsa ɛnam Awurade Yesu Kristo so. Sɛdeɛ wɔatwerɛ no wɔ Hebrews 1:1-2. Onyankopɔn na tete no ɔnam mmerɛ ahodoɔ ne magitan ng mga propeta. Akwaneasa ahodoɔ so kasa kyerɛ agyanom adiyifoɔ no mu no. Na ɛna adi akyerɛ no mu nso ɔnam ne ba no so kasa kyerɛ yɛn. Ɔno na wɔyɛ ne nneɛma nyinaa wɔdidifoɔ a wɔnam ne so nso abɔ wiase nyinaa. Kaya po sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, ating pong pinag-aaralan. Yanam yan Awurade Yesu Kristo so. Dapat nating isakatuparan. Kaya nga ang sabi ng Mateo, ituruan Enti Matthew 28:20. ang lahat ng mga bagay. Monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn di mahyɛ mu nyinaa so. Na hwɛ, mene mo wɔ hɔnom na nyinaa de kosi wiase awiɛ. Kaya po ang katuwirang itinuro ng ating Panginoong Hesukristo. Ɛde Onyankopɔn tene ne nsɛm a Awurade Yesu Kristo ɛkyerɛkyerɛ yɛn yi. Yɛkyerɛkyerɛ yɛn sɛ yɛmfa nyɛ adwuma nyɛ tie nko ne yɛbɛtie ne kɛkɛ. Na mɔmma yɛn werɛ ɛmfiri sɛ ne Awurade Yesu Kristo ɛkyerɛkyerɛ yɛn wɔ John 13:34. Ahyɛdeɛ foforɔ na mɛma mo sɛ monodɔ mo ho. Sɛdeɛ medɔɔ mo no sɛ mo nso monodɔ mo ho mo ho. Ɛnam yɛn nso nnipa nyinaa bɛhunu sɛ moyɛ m'asuafoɔ ampa. Sɛ mododɔ mo ho mo ho a. Ɛno nti, enti ɛba wɔ dɔ mu a yɛbɛdɔ yɛn nuanom, yɛbɛdɔ Onyankopɔn ne nuanom. Yɛne ade atwerɛ nsɛm kronkron no nso akyerɛkyerɛ. Wɔyɛ nuanom a Onyankopɔn de wɔn ama. Sɛdeɛ 1 Peter 2:7. Mo ne nnipa nyinaa ni. Mo na nuanom mo nsuro Onyankopɔn. Mo ne wɔ hene ni. Kristo
Kristo ama ne hunu ehwɛ so. Nti anuanom, yɛn ɛyɛ ade a yɛkyerɛkyerɛ yɛn sɛ yɛbɛyɛ Kristo asuafoɔ. Yɛn mu no, yɛpɛ sɛ deɛ yɛsua no nnepa a yɛsua firi Nyankopɔn tenenee nsɛm mu a yɛn Awurade Yesu Kristo ɛka akyerɛ yɛn no. Yɛretɔ nsa afrɛ mo sɛ mommɛka yɛn ho ama yɛnsua wɔ Nyankopɔn tenenee nsɛm. Awurade ne nsɛm a yɛn Awurade Yesu Kristo ɛkyerɛkyerɛ Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsa ne yɛahwɛ yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ foforɔ ase. Nyame yɛ adom a January bosome da ɛtɔ so mmienu ɛyɛ 2023 ɛyɛ dwoda anwummere anaasɛ anɔpa dubaako na yɛretɔ nsa afrɛ mo sɛ mommɛka yɛn ho yɛn nuanom ne yɛtiefoɔ nyinaa mommra na yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Ɛnɛ ɛna yɛhyɛ yɛn asubɔ n'ase wɔn a wɔwie Awurade mmara nsɛm no sua bosome yi mu no. Ɛnɛ asubɔ ɛkɔ so wɔ wiase afa na nyinaa ɛwɔ yɛn hyia dɛm yɛda Awurade ase sɛ daa ne da nyinaa yɛnya akwanya tie ne tenenee nsɛm. Awurade nka mo ho na yɛsrɛ mo ada montowa so ɛnyɛ sɛ tie ma yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Ɛno na yɛn nyinaa yɛgyedie. Yɛn mmerɛ yi mu no yɛhunu ehu pii no a na ɛtwa yɛn ho ahyia. Yɛn nso ka nkɔmhyɛ a ɔntene Paul ka kyerɛɛ Timoteo no ho na hunu yɛn sɛ ɛnna adi akyire mu no mmerɛ mu yɛ den bɛba. Na mmerɛ a yɛwɔ mu yi yɛn yɛ mmerɛ a yɛhunu nneɛma ahodoɔ pii no a na ɛtwa yɛn ho ahyia. Nanso monim sɛ ɛwɔ nneɛma bebree no a na wɔ hɔ a ɛnam abɛɛfo so yɛhunu. Ɛnna yɛtumi hunu nnipa ɛnsa no ahyɛnsodeɛ anaasɛ fingerprint na yɛtumi hunu bɔne a wɔn mo adi. Na sɛ nnuanom nim sɛ ɛnna nsa kora na abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ bɛhunu saa nneɛma yɛ fɛ no sɛ fingerprint no na twerɛ kronkorn no aka ho asɛm da. Mama yɛnhwɛ twerɛ kronkorn tumi a ɛkuta no. Mama yɛnhwɛ. Na nnipa biara ni hɔ a wɔsɛ pɛpɛɛpɛ mpo ɛba ntaafoɔ mu kora no a wɔn nyinaa ɛnyɛ pɛ ɔmo ni ahyɛnsodeɛ koro. Onipa biara wɔ ahyɛnsodeɛ sono na nyɔnko deɛ. Na yɛn ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no mu baako a ɛdi mu. Na so mo nim kwan yɛfa so ɛyɔ. Wɔn nsa kokoromote n'ano no yɛwɔ wɔn nsa no ahyɛnsodeɛ wɔ hɔ a yɛfa no sɛ fingerprint. Abɔfra wowɔ wo maame yi mu na wɔtwe du kɔ na wɔtwe du no mu no na wɔho ahyɛnsodeɛ ɛnyini ana fingerprint ɛnyini mpo nkokoa ana wɔyɛ mmɔtɔfa wɔyɛ mogyatɔ da wɔn na yɛ mu no wɔn mo ɛwɔ fingerprint na tissue ɛne mogya ahodoɔ ne nipadua nkwaboa ahodoɔ wɔ ne mu no ɛkogu ne nsa no mu a kakra atumi anyina nya ahyɛnsodeɛ. Nti ɛfiri wɔn nan soa kɔpem wɔn nsa mma soɔ yɛkuta ahyɛnsodeɛ anaasɛ fingerprint. Nhwehwɛmufoɔ de aba abɛto dwa sɛ wɔdiɛ no yɛnam ahyɛnsodeɛ ahodoɔ so ehunu ana saa nneɛma yi ɛwɔ nipa ho no obiara ntumi ho nti obi biara fingerprint ɛda mu sononko. Na yɛn ne ade a yɛde di dwuma ɛwɔ nipa mfato ho sɛm nyinaa mu. Yɛn ne fingerprint a yɛwɔ anaasɛ ahyɛnsodeɛ nsa no ahyɛnsodeɛ. Afei yɛwɔ deɛ fɛ ne sɛ walls. Na yɛn nipa fingerprint 25% yɛwɔ walls ahodoɔ.
Na yɛwɔ double loops. Ɛwɔ biribi a te sɛ S. Wohwɛ wɔ nsa nsoa n'ano a yɛn ɛyɛ regular shape. Anaasɛ na nipa no nsa no nsoa ɛteɛ. Na saa nneɛma yi ate sɛ kwan ɛwɔ wɔn nsa mmam wobaa wɔn nsa nsoa n'ano a wɔn nsa mmam no kwan dedadedam ɛno ne yɛfrɛ no sɛ fingerprint anaasɛ ahyɛnsodeɛ a wɔwɔ nipa nsa ano ana nipa nsa ano yɛn yɛfrɛ no sɛ nipa nsa ano afei wo nipa nsa ano mu akwan na saa ahyɛnsodeɛ ɛda wo nsam wɔ ɛsonso no yɛwɔ yadeɛ bi yɛfrɛ no sɛ genetic syndrome ɛno nso ɛtumi te wɔ nipa ahoɔdene ɛso ma ne se mpo tumi tutu anaasɛ wɔn nsɛm wɔ ahyɛnsodeɛ no tumi yora anaasɛ ɛtɔ da koraa ma wɔn nsa titiritii na sɛ wɔyɛ w'adwene sɛ wɔpɛ sɛ wɔpepa wɔn nsa no nsa ano awowɔ amanneɛ sɛ wonyi wɔn nsa no nsa ano no na nipa bɛtumi ayɛ a ɛwɛsɛ wɔn nsa nso a wɔn nsa mu ahyɛnsodeɛ no ɛka wedeɛ ho bi ɛwɔ wedeɛ no ntumi nyi na ebi a nipa bɛbɔ wɔn ho mmɔden sɛ wɔbɛyi wɔn nsa no nsa ano afiri wɔn mu na ɛfiri berɛ a yɛte ase kɔpem da a yɛbɛwu wonim kwan a yɛn nsa no anaasɛ yɛn nsa no ahyɛnsode no yɛn nsa soa no ɛsɛ yɛ adeɛ nti yɛn yɛyɛ adwuma wɔ akwaneasa ahodoɔ mu yɛwɔ deɛ fɛ no sɛ biometric security kabilang dito ang aplikasyon ng trabaho sa gobyerno, defense security clearance at mga lihim na permits sa armas. Yawo security. Anasa mabanbo akwan na ahodoɔ bebree ayɛ nam so. Na so deɛ na twerɛ kronkorn ne ka fa wɔn nsa nsoa no ɛho. Media megye di sɛ abɔde mu nyansapɛ mu no yɛwɔ bi wɔ hɔ no mu a osiesie nneɛma ahodoɔ bebree fi sɛ ahyɛnsodeɛ no sɛ de yɛasiesie yɛn nsa nsoa no nwanwa sɛ na mohwɛ deɛ twerɛ kronkron no ɛreka ne ha yi anuanom ahu nana yɛbɛtumi apo yɛnhwɛ twerɛ kronkron no sɛ nipa fingerprint anaasɛ nipa nsa nsoa no no ɛwɔ twerɛ no mu anaa Job 37:7 ɔsɔ nipa nyinaa nsa no sɛ nipa a ɔbɔ wɔn nyinaa ehu no de mohwɛ twerɛ kronkron no nsɛm no sɛ bɛyɛ mfie mpem 9 nipa nyinaa ɛwɔ wɔn nsa nsa ano twerɛ sɛ yɛn nipa dua ne yɛn suku akuta yɛn no Onyankopɔn no wɔhwɛ so sɛ ankora every person receives a mark in his hands proving to him na siya ay individual creation ng Diyos. Yɛn di ho adanseɛ sɛ ɔyɛ abɔde a Onyankopɔn bɔɔ no sononko twerɛ kronkron no sɛ Job 37:7 Onyankopɔn so enipa nyinaa nsa ano sɛ enipa a ɔbɔɔ wɔn nyinaa ehu no de sɛ de bɛyɛ nipa nyinaa bɛhu no sɛ Onyankopɔn abɔdeɛ Onyankopɔn abɔdeɛ yɛbɔɔ yɛn su Onyankopɔn a wɔbɔɔ yɛn no ntumi nka sɛ Onyankopɔn nim nipa ba na yɛyɛ ɛdeɛ na edi ho adanseɛ onipa biara wɔ nsa ano onipa biara wɔ ahyɛnsodeɛ na ebinom ka sɛ enipa firi mmoa mu na ɛbaa ya na sɛ revolution anka nipa nyinaa bɛyɛ baako nanso nipa ekura obiara na ahyɛnsodeɛ 1892 hwehwɛmu de aba bɛto dwa wɔ Francis Galton abɔde mu nyansapɛ de sua ne adi ho adanse sɛ nipa nsa ano no ɛnsesa mpo wɔ nipa ne nkwa na nyinaa mu na nipa mmienu biara ni wɔ ne nsa ano yɛ pɛ na saa hwehwɛmu yi de aba bɛto dwa sɛ sɛde wɔ biara nsa ano ana ne nsa ano teɛ no sɛ yɛyi nipa 64 billion ebesi hɔ a nipa baako pɛ na wɔ bi ɛwɔ nipa 64 billion mu enti tete nyinaa
Otumi nka sɛ every 19th century anaasɛ mfie mpem baako wɔ ha nkron ne mu no ɛne yɛbɛhunu sɛ enipa nkuta nsa nso ano baako. Nanso ɛyɛ ade a ne yɛtwerɛ no twerɛ kronkron mfie bebree. Yɛtwerɛ Job nwoma no 1473 BC. Twerɛ sɛ aboro mfie mpem mmiɛnsa ɔha nson ni. Nti enipa wɔ Nyankopɔn bɔɔ no no na nsa ano nipa biara wɔ nsa nsa ano. Ɛyɛ ade a wontumi mpoɔ. Posibilidad lang. Yɛmu biara akura ne nsa nsa ano. Na nipa mmienu biara ni hɔ a wɔne ne nyɔnko kura ahyɛnsodeɛ baako. Nti yɛn mu no yɛbɛtumi aka sɛ nipa mmienu biara ni wɔkuta ahyɛnsodeɛ baako. Nti Nyankopɔn nsɛm a wɔkaa yɛn bɛboro mfie mpem na ne yɛn nipa yɛn nsa nsa ano ɛno ne ahyɛnsodeɛ wɔ Nyankopɔn de ama yɛn nyinaa. Yɛmu biara yɛkyerɛ sɛ wɔ Nyankopɔn anim yɛmu biara ankorankora nipa. Yɛmu biara ɛte ase wɔ wiase no wɔ Nyankopɔn anim yɛn. Wɔma yɛn kenkan John 2:24. Na Yesu no ara deɛ wamfa ne ho anto wɔn so ɛfiri sɛ wɔnim wɔn nyinaa. Wobɛtumi de ɔwerɛ ahyɛ yɛn mu anaa? Yɛn ne ahyɛnsodeɛ no wɔ Nyankopɔn nim nipa nyinaa. Ade edi ho adanse sɛ wɔ Nyankopɔn nim nipa nyinaa ne yɛ ne su. Ankorankora nipa biara ahyɛnsodeɛ a wɔ Nyankopɔn de ama no. Ɛnyɛ ade koro. Nti yɛn ɛyɛ nsɔano koro. Nipa enni nsɔano baako. Nti de nipa 64 billion ɛbɛsi hɔ a ɔmo baako mpo no wɔ a wɔahyɛnsodeɛ koro. Mpo de ntaafoɔ bɛsi hɔ ebia na ɔmo hyɛ paa. Nanso wɔsono ɔmo mu biara ne ne nsa nso ano. Na yɛn ne ade di ho adanse sɛ wɔ Nyankopɔn te ase. Yɛn ne ade di ho adanse sɛ wɔ Nyankopɔn ne nsɛm a waka ni. Na wadanse ɛkyerɛ sɛ twerɛ kronkorn na ɛka no korɛ. At kami po ay nag-aanyaya sa inyo na inyo pong i-like, i-share at subscribe ang atin pong MCGI Na kung saan yɛrɔtɔn sa afra mu. kayong makapanood. Yɛsrɛ mo ma yɛn subscribe yɛn MCGI channel. Yɛn mu na yɛbɛtumi ahwɛ at pananampalataya. dwumadie Ang batayan ay ang banal na kasulatan. At natin din po sa afa abrabɔ mu nneɛma ho. iba pang marinig. Yɛn mu nyinaa wɔtwerɛ nsɛm kronkron mu. Inspirational songs, Na afei mga wokɔ yɛn nkɔmmɔdi bi ahodoɔ at so iba't a ibang mga wakaran yɛbɛtumi ahwɛ dwumadie ahodoɔ bebree. sa pamamagitan po naman ng Na dwumadie edi ahim yɛbɛtumi ahwɛ channel. no Sana po ay yɛn paki-subscribe video ninyo, paki-like, ahodoɔ yɛde ato yɛn MCGI nkɔmmɔdi bi afidie so. Nti mama yɛn like na yɛn subscribe na afei abere biara a yɛde dwumadie no bi bɛtum wɔ no wobɛtumi atie bi. Na sɛ deɛ dwumadie bi abɛto dwa wobɛhunu. Nti anuanom yɛrotɔn sa afra mo bio Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhyɛ yɛn Awurade mmara nsɛm nasa subɔ nkyerɛkyerɛ na sɛ Nyame yɛ adom a January 2nd. January 2, 2023, araw po ng Lunes, alas 7 ng gabi, Philippine Standard Time. Na January 2, 2023, adwoɔda anwummere nnɔnson Philippine man no mmerɛ mu. Na yɛbɛkyerɛ dwumadie ase akɔ kasa maako aduonu mu. Mobɛtumi ahwɛ dwumadie. Inyo po namang maaaring mapagpili. Yɛwɔ kasa nwɔtwe nso a dwumadie edi ahim wɔ mu a wobɛtumi nso ayi atie wɔ mu wɔ yɛ kurom kasam kasa a wɔpɛ no wobɛtumi ayi atie. Na afei yɛbisa yɛn nyɔnko nipa sɛ ɛba pinahahalagahan natin asetena mu nneɛma mu a tignan po ɛdeɛ na yɛde bɛkyerɛ wɔ Nyankopɔn sɛ katugunan yɛn nkwa at som kung ano bo. naman ang katwiran Mama yɛnhwehwɛ ano yie no mu ng banal na kasulatan. Panoorin po ninyo. ano yie no ɛnɛ tene ne nsɛm bɛn na wɔtwerɛ nsɛm kronkron no. Na yɛbɛsi dan ne yɛdi ho adanse akyerɛ wɔ Nyankopɔn sɛ yɛn nkwa ɛsom bo. Makapaghanap buhay ng gusto, ganyan. Maipakita ko lang na kaya ko. Ganyan. Na Yung
Say ye di ho dance akyere wo Nyankopon say. Yen kwa ho hia yen no. Ye bedo ya wofo ne ye namfo no. Abrabɔ de atoda aya na ewo ho. Say unya sika oto aduane. Awurade so ye ne hwe. Say ye ho adina. Anaasɛ yɛnya ahwɛ yi yɛka kyerɛ m sɛ mame nom kɔfe ana mame ni nnuane a ɛyɛ dɔkɔdɔkɔ mame ni nnuane ɛyɛ nkyenenkyene nti deɛ meyɛ ne sɛ meyɛ adwumadene ɛhwɛ m'abusua nti meyɛ adwumadene sɛdeɛ ɛbɛyɛ mɛtumi adidi na sɛ woanyɛ adwuma a deɛ na wobɛdi de bia wodwene ne wobɛdi ho a yung sakit na yun bigla na lang lilitaw. Pagdating ko sa bahay, sumasakit na yung tiyan. Na Mahalaga po ang buhay dahil atoda kora me ofia me nimpo se meyade toda ya yetime bo abra wani na Iwasan po natin gumawa. abrabɔ de ya de yehuhia ehia se ye boa ya wofo ne wona ewo awoyehia mu ma yenya bɔne di na yɛnhyɛ yɛ n'abrabɔ mu da yɛ so esi yɛ ne suwase me de obu mama wofoɔ saa so na me wo bu kɛseɛ ma wo Nyankopɔn sɛ ba ma pɔ modene mu a mehwɛ so yi ɛnɛma me ne ho kwan sɛ me de mini hindi nga pala magandang sobra. Anti Kailangan tama lang magsisimanta. Yero nyina yɛ nneɛma a ɛyɛ akyiwadeɛ. Minsan dumarating yung hirap. Na sɛ nakahanap buhay yung atoda ɛyɛ na nneɛma mu wadene. Bɛnko na meyɛ adwuma. Me kunu yade wɔ stroke. Ɔne aduane a obedi na so na wɔtwe biara yɛkɔ asɔre. Yɛnom nubɔne na yɛbɛboa wɔ adɔeɛ ne biribi ayi mu. Amɔfra wɔni awofoɔ. Te anadwo mu nyinaa. Yɛbɔ ka pii. Na ɛberɛ a me ho yɛ me nofo de mɛkɔ atɔ ayaresɛ na mehunu sɛ mewɔ kidney yadeɛ anaasɛ mɛsa aboɔ no ho atɔtwema. Tɛmɛ me de abrabɔ yɛ ade yɛhu hia. Anti sɛdeɛ bɛyɛ me ho bɛtumi ayɛ dene. M'ani agye ɛfiri sɛ ewiase yɛte mu yi Onyankopɔn ama yɛ n'akwanya sɛ yɛnyɛ abusua. Yɛma yɛ ne nkwa. Anti onipa a ɔte ase ne nkwa ho hia no sɛn wɔ Nyankopɔn anim. Yɛnkenkan Matthew 10 verse 29. Wɔntɔm patu pere mmienu ɛnyɛ kapere. Nanso wɔn mu baako mpo nkwati mu agya nhwe fam. Wɔntɔm patu pere mmienu ɛnyɛ wɔ ban. Wɔntɔm patu pere mmienu ɛnyɛ kapere. Nanso wɔn mu baako mpo nkwati mu agya nhwe fam. Verse 30. Na mutiri nwimpo wakan ne nyinaa. Na wɔntɔm patu pere mmienu ɛnyɛ kapere na mutiri so nwimpo wakan ne nyinaa. Muni Awurade Yesu Kristo ama yɛhunu sɛ de onipa abrabɔ sɛ yɛ ade yɛ so sem bɔsɛfo po yɛntiri nwikura wɔ Nyankopɔn akan. Sɛ na yɛ ho si hia wɔ Nyankopɔn. Yɛntiri nwimpo ɛyɛ ade yɛ hu hia. Ne nyinaa wɔ Nyankopɔn akan. Na sɛ bia apampa mu pa na wotiri nwi nyinaa pa ɛna wɔ Nyankopɔn bɛgya wotiri kan wotiri nwi ne kan. Nti abra no ɔtɛ ne Paul wɔ ehu mu no wɔn a wɔka ne ho no wɔyɛ nipa 275. Abra na ɛyɛ suhyɛn no ɛba bɛmem no Onyankopɔn soma na abɔfoɔ ka kyerɛ wɔn tɛ ne Paul sɛ asomafoɔ ti aduonu mmiɛnsa Acts 27 verse 23. Na anadwo Onyankopɔn na meyɛ ne deɛ na mesom no no bɔfoɔ bɛgyina me nkyɛn ka sɛ Paul nsuro atwa sɛ wokɔgyina Kaesare anim na hwɛ Onyankopɔn de wɔn a wɔne wɔnam no nyinaa akyɛ wo. Nagbigay ng garanti yung anghel
Hindi kayo mapapahamak. Kahit ang barko masira, hindi kayo mapapahamak. Kasi kailangan makarating ka kay Cesar. Makakarating sila sa Roma. Naglalakbay sila, inabot sila ng bagyo eh. Ano ang garanti ang sinabi ng anghel kay Pablo? Omo betumi akodu Roma, abra won ho enka. Na ashansode ya Paul na wakasa fa ho. Enti mesra mo se munidi na eno nso beje mo enkwa bi. Na mo biara enwi baako mpore into infinity so ento. Sa kanila kasaka kay Pablo, hinaranti nung anghel. Kahit isang buhok hindi mawawala sa ulo nyo. Biro mo nasa bagyo. Tapos mawawasak na yung barko. Paulo, na yon kufa wakane ho nyina. Ya hye won bose. Won mu ba kum potrinwi into. Ebia na su hye na betumi asai. Na so mu trinwi mpo. Paulo trinwi ni wana wakane ho nyina trinwi ba kum poren hye. Ye kyerɛ sɛ woni pabra boy ade wo hia wo Nyankopɔn. Na wo hia posine mpatipere. Kahit isang maya hindi Aronti sa lupa, hindi mamamatay. ebia na woni kapre ene yede ton apatipere nanso apatipere ba ko rento fam a agya Nyankopɔn emma ho kwan Para gamitin natin sa paglilingkod sa kanya. arsa wo Nyankopɔn amayen enkwa sa yemfa nsom Sa kanya pasako. Nyankopɔn amayen mu biara nkwa sa de ba ye bedi nachi Yon ang naunawaan ng mga na yatuma yesetia ma wo Nyankopɔn propeta. 12:13 ng Ecclesiastes. Nyankopɔn de nkwan maayen sa yemfa nsom no na yenye setie ma na hyede mama yenken kan wasankafo ti dumienu nchemu dumiensa Ecclesiastes 12:13 asam no wawie ye de yate nyina ne se soro wo Nyankopɔn di na hyede so ana na di ne mmaransam so ayene nipa nyina asɛdeɛ. Yan ang buong patungkulan ng tao. Kaya tayo nag-i-exist para sumunod tayo sa Diyos. Gumawa ng kanyang utos na mabuti. Yeni wo Nyankopɔn ahyɛdeɛ so ɛbɛsɛ nipa nyina asɛdeɛ. Na asɛdeɛ sɛ bɛdi Nyankopɔn mmaransam so. Ephesians 2:10 ɛse na yɛyɛ n'adwene a wɔyɛ yɛwɔ yɛn Kristo Yesu mu ma nnwuma pa wo Nyankopɔn asiesie ato wɔ sɛ yɛnnante mu no. Nti kira kronkorn no se Kaya ang buhay mahalaga kapatid para sa Diyos. Napakahalaga ng buhay. abrabɔ deɛ ana nipa nkwa deɛ ɛyɛ ade yɛ wo hia. Nipa nkwa yɛ ade yɛ wo hia. Nti sɛ wo hukum nipa a wo Nyankopɔn mfa ho nkyɛw. Awurɛ nipa nkwa ho hia. Utos nga ng Diyos yun, kung magugutom ka, pumatay ka ng hayop. Na yɛntwerɛ no twerɛ kronkron mu sɛ sɛ wokum akokɔ a wɔbɛkɔ bo nsɛm gya mu. Nanso onipa deɛ yɛka kyerɛ wo sɛ nkum wo nyɔnko nipa da wo nyɔnko nipa. Saa nkyerɛkyerɛ yi kyerɛ yɛn sɛdeɛ abrabɔ si ho hia se fa. Ito panoorin naman po natin ang istorya ng pananampalataya ng isa nating kapatid sa MCGI. Na babi yɛdri bama yɛntie yɛn nua baako gyidie mu asɛm. Ay nang hawak sa pagtitiwala sa magagawa. Yɛn nuanom a yɛfiri Members Church of God International yɛn nua baako a ahohiahia ne yɛn ho kyerɛ wɔ fa mu nyinaa akyi wampa aba no wɔ nya gyidie wɔ Nyankopɔn. Dati po akong Katoliko at maaga din po akong na-expose sa mga bisyo nung bata pa lang po ako. Lumaki po kasi akong parang kanina me ko Catholic. Sa murang edad, naranasan ko pong uminom ng alak, abra na me yabe mu na me num cocaine, me twe cocaine and marijuana and cigarette. Abra na me sa no na me yaso den fo na me mu mawofo. Kalsada kahit gabi na. Free sa abra no. Edra na adwa ye ko chinchinchini. Tina yenim yense ye aswode ma dakro bi patrol fo etaye sa kasagsagan po nung na me wo high school na me siya sa metie brother Ellie na me jai no bone ne no me ye ma se metie nkyerɛkyerɛ no na
Amameti assessment radem ras ma message nti at nung pong ilang araw na lamang po bago po yung na autismo, metwas metie subon chere no aka na kakra mama boy su no so hwe ebai me na fofo mpoto nsa from se me meka wo no po ng Diyos na bautismuhan po ako nung November yakoye 17, party na so me yimi hu free mu metie subon chere na kwapoma wie na me boy su na bra me boy su foforo ya mame asade se wonua wa asafuni mu pamasahe, nakakaraos lang po kami na makadestino. Abra me dasu sa no me ye adwuma makapunta lamang po sa pasalamatan na opo bro ya menye sika me ne nuanom efroko ye hia dem wo our pallet onua wo kwa pallet ana ane me kunu sane ye asade wo hia se be ye na sade atoda ho kyerɛ wo ho de sika ni ho that's why ade ho be hia se ye be boy no ho modene ne aye na sade naranasan ko po na masubok po yung aking pananampalataya nung nagre-request po ako kung paano ako mapopromote doon po sa kumpanyang aking pinapasukan. Ang sinabi ko sa sade me gidi seti ebra me boa me ye ma agre se me kopa dwuma ku bi mu aye mu adwuma no me boss na ka kyerɛ me se po nung time na yon ay patungkol po sa Pasko nila. e ba bo ma baso ewo adwuma na mum ye wodi dwuma di bi be hwe me nsa na se metumi ya bo ma baso na eye Christmas hu biribi na me ye ma agre se metumi ye efrese anya de me wa ko gina dwabo bi ate se me bo Christmas hu dawuro na dwuma ku no ama me kwan nti bi tumi fo se me ne brother Eli enkasa wa text message so na bra me sere brother Eli na futuo waka kyerɛ me se na se anya gidie nti na wo ye biribi na se wo ye ne se adwuma ne kekede a ene ye menyai ta wo ye de abo adwuma ne se nya gidie nti na wo ye de a wanyankopɔn ne mo wane na homo bro ya bɔ mabaso wo madwuma na metie brother Eli na futuo fa madwuma me ye ho wi ye mesua ye mfiri saa sua ho ne mu na ya bɔ mabaso wo adwuma mu ade ye hu hia ne se metu me ho asi ho aye adwumade ne ye de ka mebra me ho ase ama wo nyankopɔn na se ye sa enwie wo bɔne biara mu sa pinakamabigat na pagsubok po sa amin na nakomatos po yung ang na 2016 mabusia mene mabusia sa fa so hwe kasim ereseminua ayare ya geneto ayare sabe ya be na watwemi no se na virus bi wo na adwene mu oko comatose wanyankopɔn mo wane na humo besa asere brother Eli ho afutuo se ho mpai bo kan se on be kan no wo mpai bom na me re emfiri da na brother Eli kan sa wie ye no hindi po naglipas yung ilang araw bigla kakra chi no onua no ebuye nani efri ne koma okoye no mo na dokute ne kasari ya 2 minua no aye century ne wanyankopɔn mo wane na homo bro 2017 na 2018 metumi ko Brazil na metumi nya akwanya ko hunu brother Eli awa po ng Diyos din nung pong taong etumi ne na kasai wanyankopɔn mo wane na homo bro 2021 bekosra KD Rock wanyankopɔn ma ye na kwanya ma yetumi hunu brother Daniel na ka me twɛn brother Eli ne brother Daniel se me hu wɔ n'anim wɔ no menya hoto na ye ne de menya haye ye ne die so no nko ma hunu sampa hom kro no ana wɔ brother Eli so no ɛno ana wɔ brother Daniel so mu wanyankopɔn mo wane na homo bro yetumi atoa so awa hom brasim ɛde ye ho ahyɛ MCGI dwumadie ahodu na wanyina kan ye ho ma ye sum wanyankopɔn impomenu anom binom me yore ne ma wofo enso wanyankopɔn mo wane na homo bro no esan so anya agapade afiri wanyankopɔn nkyɛn medin di brother Leo Grape na ye ne megidie mu asem aseda pepem nka wanyankopɔn Keep
At sa atin po namang patuloy na layuning mai-promote ang paggawa ng mabuti pag-ibig sa ating mga kapwa-tao. Muli po, isang social gusto abaya ho mo din sa benyong kundi papa no. naging reaksyon ng ating Yade, kapwa-tao. and you should move your baba to get to your home mountainous. Let me help you. Thank you. I'm a nurse, so for me, I'm a nurse in intermediate. A person bring a bring a boy nipa. hands weren't full, so I just wanted to help her. I'm a person me boy no. So it's just a kind gesture. A lot of people don't do that these days, Nah. so I just wanted to lend a helping hand. Me ba say bet me aboa won say the person ye boa won. You're welcome. People need to be more kind Na and help people in e hia say nipa nya abadaye aboa won na wa ho twirem. Doesn't matter who she is, just I'm found in the paba na we ye de ye pese ye ni papa. Enti ye no ma papa na ya boa ye nyonko nipa no ye ya de egu hia. just live with love and peace. Enti odo ne asumdue di no na wa je papa. Okay. That one's for Yeah, there's one more here. Okay, I'll fix it. I think your bag. No, it's okay. But me aso. I just saw that. I'm more na me fan ko wo ka mo. Na She looked like she was in me hunu no na me pese me boa no. my parents and my grandparents. Na awofo ne nananom se me nananom atete me se me mo ani pa bra wa wo yen hia mu ti no anya de kasiye Do good and help people and nti se wo ye papa abo wo jonko nipa ne sanka nipa nyina be papa abo jonko nipa nka bo ne nurse wo wi ase And Jesus loves you. na That's just how I was raised. na se de tete me na ye ne kwa me fa so boy jonko nipa nti obi an so fa ho kyere mu nti wo akwanya na ye mo nipa ne se ne ye betumi biara na ye ne ade a wo se me hunu obi na so wa wo hehia mu a epese me bo nipa no ye ne ade a ka me ho nti ma fa na se mabusuani epese ye bo nipa nti ye ne kwa ne pese fa so bo nipa bra wa wo hehia mu bebo wo no se ne betumi biara
We all have mothers, we all have fathers, we all have family. Na yawo enanum ne agye wa busua na sane ya busua ye no awose yetete afo yenso ye ma afoforo saa. She needed help. And if I needed help, I would want somebody to help me also. Mes nipa ne hia moa, mes da chi bi mhia obi boa, mhia obi moa. Ene ye betuma ya boa ye no ye no. Natuto tayong maawa. Kasi sa araw ng paghuhukom, Mama ye nsia se ye be ye moburuhunufo. Abre se atemuda no. We Yankopon de homobro be di dwuma. di nagpakita ng awa. Enti Ang awa ay Yankopon se laban sa paghuhukom. ahomobro ini ho ma de wahunu obi mobo. Gaya ng Diyos. Mama ye nsia se ye behunu nipa mobo se ne we Yankopon ye no. We Yankopon ni se de ye se moburuhunufo. Na mehunu de mepese mehunu ne mobro ne mobro. Yung mahihirap, yung mga Na babaeng bao, yung ankankan sa nipa no a waye hiafo. Wana woni agya akunafo ne wusia. Wana woni hwewa asetena yimo. Won mo na Nyankopon na pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Jesucristo. Ehunu won mobo. Ndi hunu bi sa mobo won so Nyankopon be hunu mobo. Enti Nyankopon ya adom a January 2, 2023 enyumre no nso. Ito po yung mga katwiran Ay wo Philippines Ghana hebe ya no padu baako. Ye ba be hia Nyankopon tene ne nsɛm. Africa nsɛm kronkorn mo. Enera Yesu Kristo. Amra nsɛm bebe yadri. Wana waka ye ho ne yenu anma free members Church of God International. Ne yenu anma free Shia da yahudu mu wo so wa homa no so bi no so kaye no ho. Wan mo wa atu won ho agu montene so sade ye be ya. Ye betumi aboa ye nyonko nipa ewo awhehie mu brother Joshua Antonio. Ewa homa no so brother Joshua mawo. Ajo. Oh baby awo bia. Pagbati po ng kapayapaan at pag-ibig ng Diyos mula po dito sa Adonias mudwe enchia. Siyempre, kasama pa rin po natin ang mga kapatid po natin. And wa Mingaran Aurora. Wana wakaya hone yenu anma free members Church of God International. Anaasɛ MCGI. Ene Ɛfieda Wanyankopon mo wane na ho mobro. Yenu anom nyina yatu ho gu montene so se yebeboa ye nyonko nipa. Binibigay po ng ating Panginoon. At sa tulong po ng Diyos, Kuya, ay masaya po nating ibinabalita na napagsagawa po tayo ng public service kaninang umaga. Wanyankopon mo wane na ho mobro. Sitio Kabog, Barangay Matawe, dito po sa bahagi po ng Dingalan, Aurora. Yete sa pinakasentro po ng Dingalan. Kasiyabo ne se yede apomodine buka ko hia so Sitio Bingalan. Pagbiyahe po natin kasama na ayesema beye aduanan akwantu free Bingalan Shia dem ekoho yeni anma free MCGI ayegina yeko sa kuraso won yansemre ya de dwumadie ketubi hyehyɛ so ama yeni anma ewo ho no na almusal at bukod po sa pagpapakain po natin ng libre para po sa mga katutubong dumagat ay namigay anti yakoma won ma no paduane items na afin so 50 pamilya at sa tulong po ng Diyos yasanso ama wonum abusua beye aduonum eye inuane anase groceries yeni anoma wo dumagas awaye hiafui yede achede koma wona neje nene yetumene won mo baako akasa awo Sitio Kabuti awo Bingalan Aurora Opɛnimma Apollinio ni yamawadwo. Ilan po kayong mga katutubong nakatira po doon po sa bagi po ng Sitio Kabog doon po sa Barangay Matawe? What to say? Nipa fi dumagat wa hay. Mo what to say? Say bedi sana me nyina akyi a. Hanap buhay niyo po roon. Halos kalahati po sa amin sa Kalubay. Mo adwuma ne sen ewa hay. Adwuma mo ye no. Yemo dodo no a eye akuafo. Na yemu fanso. Ano naman po yung may tinatanim po natin sa ewo empoano a. Saan po 'yon? Ya kyere nam. Nti ede na modua no mo afu. Ya afu ne ben. Subontene bia no. Na enyoma emprepi ne ya yedua no aye kwadu ne mankan. Na enyoma akeka ho. Na enama mo famu wo no.
ahokyere mo fam na bi te sɛn ɔrɔra ha yi yɛnim da nsuo bɛtɔ nti no ɛtɔ da wotumi yɛ wo no wotumi dɔ wo no ba yɛ wie nsuo ntɔ na ɛno ma wie abɔ saa na akusae nneɛma no nti yɛnom ne yɛho hiahia no mu baako a yɛfam nti sɛ ahum kɛseɛ bɔ a na mframa dendene bɔ a yɛn afuo ɛsɛe Yung po yung ginagawa niyo pong diskarte mga tutubong dumagat. Kumusta po yung kinikita niyo po ron? Sumasapat po ba sa pangailangan po ng pamilya po ninyo? Yan o kwa ya faso ya adwuma. Pinapasapat na lang po namin kasi wala po talaga. Kung maghanap pa kami ng iba, wala na po. Na adwuma ya yan wa na edididi. Yung pong mga katutubo po natin na mga mangingisda, ano po yung gamit po nila? Meron po silang ginagamit? Ay po, yung pong tanse, tapos yung binwit. Na, wano sa waye, isumunam ho adwuma no nso e. Eden na wamo de kyerɛ wamo nam. Wamo de net. Yewo apokɔfoɔ binom wɔ hɔ nom a wɔnom inni nneɛma a wɔde kɔpo so. Ebinom mpo boat essay nalaman po ng mga kapatid po natin sa Members Church of God International yung kanila pong kalagayan po yung pumakatutubo natin yan na naman yung Members Church of God International te yan kan ka yan naman hiafo yi wa mo yɛ adwuma sɛ kuafo ɛtɔ da mo yɛ pokɔfo ana fishermen ɛnɛ free MCGI dyan po sa bahagi po ng sitio Kaboga. Bukod po dyan, wana wakopo wa hai sitio Kababaka. Yenu yanom akeka wɔ ne nsa sie ni ato. Ɛyɛ net a wɔn de betumi de akɔkyere nam ɛna afei amma ahodoɔ mo betumi aduadua no mo afu. Yɛn yɛ akyɛdeɛ kɛseɛ a wɔde abɛkyɛ yɛn. Yɛda mo ase bebree. Yung pong dalawang sako nito, ilan po yung estimate po ninyo na na ano po yung talagang permanenteng ni padodo sa nabit niya yeso faso tapos iba kung magdaragat sa dagat naman po nagtatrabaho tapos iba po ibang katutubo na mga kasamahan ko na kung ano yung hilig nilang trabahuin yun lang din napagalaman din po namin na hindi po basta binhi kasi naganap po tayo yes Anya abang kuan ye kailangan po ninyo na naalaman po ng mga kapatid anti sa MCGI. Emma ko pati ben na mo pedua. Na nagtatanim po ng mga binhing palay. Sa amin po ang karamihan. Never say mudua. Aye emma hoduwa wo nkurase palay. Ahay no dia ta sha da dua na pa no. At wala kami makuha. Sara-sara naman po ang tinatanim namin kung nagbibigay sa amin kung ano-ano po yung binibigay sa amin, yun po ang tinatanim namin. Salamat po sa Diyos sa pagkakataon, Mang Paulino, sa mga katutubo po natin na nakasama po natin ngayon. Ko po wa kwenya pa, yan sa kaise. Yade basum, yenu yanom ni yung krumufu a awahi. Napaglingkuran po natin doon po sa public service. Wano sa wakayen ho no, ay wana yasum won, ewo yan. Krumu hai yame binom nso aduane ana grocery akyɛde ahodoɔ nkyɛn nuanom Onyankopɔn ne mo wane na ho mobro paggawa po ng mabuti sa ating mga kapwa because Officer yapase atoa so yɛ nyɔnko nipa papa MCGI Dwene Nnipa ho na MCGI ɛhyerɛn ɛne mo nyam nka wo Onyankopɔn. Sige po, salamat po sa inyo. Maraming salamat po at sa lahat ng atin pong mga kababayan na mga katutubo dyan po sa inyong lugar, mga dumagat. Adam masi bebre, yan yung ano mo suwa. Wamuwa dumagas increase, yan yung ano mo yung free MCGI. Anaasɛ Members Church of God International, yan yung ano mo yung wahumano swingin na. Yan yung ano mo suwa free miyami yahudu, wiyasi afana. Yada, aradi ase. Wa akwenya pa yan sa kaise yabesom mo
sa iba't ibang mga lugar. Kung meron po kaming maipagsisilbi, maaari po kayong kumatok sa atin pong mga coordinating centers at po ang aming makakayanan, inyo po sanang mapagdambutan. Kasama po niyan ay meron din po tayong 24/7 na digital. Na wanaswa. Po ninyo matawagan yan. Kung kayo po kaya ho ni ano mahodo wo yan ko modi bi afidie so. Na makausap upang yawo digital clinic. Amo betumi afre adokotafo asre futuo. Afa muapo mo dine ho na futu bi wo ho a warmo tume de amamo. MCGI Digital Clinic Hotline. At sa anumang paraan, tayo po ay makakatulong sa ating mga kapwa. Anti adi biara ye betumi ayede abo enyon ko nipa no. Pati po yung ating mga free potable water. Ya de subo nkyerɛkyerɛ ɛkɔso wɔ mmea ahodo wɔ wiase na afei so. Yɛsan so wɔ free potable water project and a scholarship project. Yɛwɔ feeding program and afei. Magawa natin sa ating mga kapwa-tao na nangangailangan, lalo na po yung na ade biara ye betumi aya sum ye nyonko nipa wa wo yehim enkanka wana woni hwe wa setena yimu no anya hwe no kwan bi so no. Mga kapatid rin sa iba't ibang panig ng daigdig na patuloy na nakikipagkaisa upang ang atin pong samahan. Mga betumi ade ye asum wo na busu ye pese ye kye ye ne anoma wo free mmea hodo wi ase. Sadi abeya ne anoma free member Church of God International. Wabaya we nyankopon na kundie na nyankopon na yemu yaso nyonko nipa so. Na don hwere enkron ni. Maliit na komunidad diyan naman sa lugar ng Agusan. Obese don hwere enkron akwa sitio Kubao. Ye kure bia wo Augustin de Sur. Sa MCGI. Na ye we nyankopon mo wane na homoburu. Ye ne anome free MCGI etume ko won ho kosum won. Ana ne anome wo Members Church of God International. Eka kwan sini bebree ekọ ho se wobetumi asum ye nyonko nipa everse MCGI Dwene Nnipa ho. Mana pihak kali saja? Ngapain nak? Magkadun sa'yo ito. Ingani ang among sitwasyon. So, grabe kalisod ang among kinabuhi. Ayan na yan, tibia. Yawa mo wa sa tinay mo, enoma mo edene. Anti grabe ang sakit nga ni abot sa amua. Amua mo dia bra ye na ye mo kasi. Enne no ma ye famu na ya ho ye hia ye mo madodo no a yade ye kun won ahotwere ekun won every say ye nkodu ayare sabe ye ho no mo. Na won mo kura firi mu. Anti ayade ya beka ye tirim. Se omo a omo asua ngoma no omo anhye da so mo besra ye mpa de ya. Hwem kayensa. Habang nabubuhay, laging laman ng puso ko, makita ang pagbabalik mo. Ang among ginikanan wala jud na wala jud na edukar kami pud ang mga kabataan wala antud na
putrom namin ang kunya ang among mga kabataan makaiswela kanang tubig namo dili makasupply dito sa tumoy balay namo gamay kayo dili maigo ang among bisita so makonsensya mi ba pero wa jud namo mahimo kayo may panamo. Kailangan magawa natin to na may bigay serbisyo. At yung makikita mo talaga yung mga pag-asa na sa yayayi na sa ne munya butre kada buwaye no. Bagamat mahirap pero hindi yun namin inaalin. Ewa mo se. Eno mamuwa dina diya na su yemfi ade a yɛhwɛ ne sɛ yɛbɛtumi abahai abɛyɛ deɛ Onyankopɔn ɛpɛ firi yɛn nkyɛn. Nti sɛ yɛhunu mu sɛ mo ani agye no nko adɔɔso ma yɛn. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kana. Dan ka Onyankopɔn. Aseda ka Onyankopɔn. Ampa ay Onyankopɔn na mani peni da so. Na ay Onyankopɔn so na wɔbɔ enipa ho ban. Na naadom atumi aso yɛn so. Na sa MCGI Dwene Nnipa ho yi. Na ay Onyankopɔn na abɔ mo ho ban de mo ba ha yi. At ang kapurihan hindi mapupunta doon sa tao. Ano nyamono nya amano die na mum aba Onyankopɔn nkyɛn. Na yɛn hwɛ Onyankopɔn na wɔfrɛ yɛn no anim Onyam. MCGI Dwene Nnipa ho na MCGI ɛhyerɛn ɛne mo nka Onyankopɔn. Kami po ang MCGI, o ang Members and Church of God International, ay patuloy na sa tulong ng Diyos ay Ano may MCGI, ano may Members Church of God International. Onyankopɔn mo wane na ho mobrom ye pai Onyankopɔn ni mo nya mo kavrisi ni sɛ Onyankopɔn adom ɛwɔ hɔ da na ye Onyankopɔn akonde kuma bi sɛ ne pana na adom bɛso ye nyonko ni paso na nuanom yɛrɛ sa ne ton sa afrɛ mo sɛ mo mɛka ye ho na yɛnsua ye ne Awurade Yesu Kristo
Emra nsɛm na yɛn nyinaa yɛhunu nea twerɛ nsɛm kronkorn no ɛka akyerɛ yɛn. Adeɛ biara a wɔsɛ yɛyɛ sɛ Kristofoɔ. Nyankopɔn yɛ adom a January 2nd ana 2nd January 2023. Yɛbɛtie yɛn Awurade Emra nsɛm wɔ yɛn MCGI nkɔmmɔdibea afidie ahodoɔ so. Mobɛtumi asubscribe, mobɛtumi nso akyɛ ama nkurɔfoɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ abere biara yɛbɛnya akwanya sɛ de bɛtie wɔ Nyankopɔn asɛm no. Mobɛtumi na yɛadɔkotafoɔ, anuanom adɔkotafoɔ akasa. Yɛnuanom bɛfiri mmeammea ahodoɔ wɔ wiase wɔ Aurora. Yɛda mo ase. Wɔn a wɔka yɛn ho na wɔn nso wɔyɛ ahoma no soɔ. Na yɛnuanom bɛfiri mmeammea ahodoɔ wɔ wiase afa na nyinaa yɛda Awurade ase. Sɛ ɛnnɛ nso yɛn nsa tumi aka akwanya pɛi sɛ yɛbɛnya saa brɛko pɔtee na yɛde yɛn gyidie a yɛwɔ mu ɔno yɛ adwuma ɛne sɛ bɛyɛ nnipa nyinaa papa berɛ a yɛwɔ ahoɔden sɛ yɛbɛyɛ. Ɔsɛ twerɛ kronkron ka no Ephesians 2:10. Adeɛ baako a yɛgyidie no ɛne sɛ yɛn adwene a wɔyɛ yɛwɔ yɛn Kristo Yesu mu ma nnwuma pa a Onyankopɔn na siesie ato wɔ sɛ yɛnnante mu no. Na awieɛ no animuonyam ne a yɛyɛ nyinaa yɛ Nyankopɔn dea. Na yɛn mu no yɛda mo ase. Yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa a ti sei. Na yɛde nnwom yi agya mo. Nnwom a akyerɛ sɛdeɛ Onyankopɔn sesom bo ma yɛn. Iba't ibang panig ng Jane, ɛbɛto saa nnwom ama yɛn yɛn nuanom afiri mmeammea ahodoɔ wɔ wiase. Mama yɛn hyerɛn na mama yɛn yɛnwene nnipa ho. Nnwom yi si a ɛbɛbɔ mpaeɛ. Oh, ito. Para sa'yo yan. Salamat po. Sige, kainin mo. Salamat sa Diyos. Gutom din ako. May tanong ako sa'yo. Ano makukuha mo dyan sa awa na sinasabi mo? Tinin mo nga. Nasa obuwa nipa din na abɛnya afiri mu. Nya wo no de ama foforo. Wɔn na ne ho akyerɛ no. Odwene saa yɛ ɛnyɛ. Ade a ɛyɛ wo dea no. Wo de boa foforo a wɔma ɔka. Wo de yɛhwɛ ohunu wo hia ni mmɔbɔ wo de ama Awurade. Na wo Nyankopɔn na ho mmɔborɔ. Enwie saa yɛ foforo daa no pa. Kumikinang nangingibabaw sa ilaw mong dalisadyang napukaw. Damdamin ay lubihang mo, liwanag mong pumupuno. Ika'y busila kumukutitap sa langit ay tila nagpapasikat. Sinasamsam ang iyong ganda, damang bunto hininga. Sadya bang ilaw mo'y iba sa puso ko? Ikaw ang nagtitikta. O sapat na bang kita'y sinasamba? Sa di mabilang na tala, kislap mo ay litaw. Ako'y tunay na pinagpala
sa di mabilang na tala. Minsa'y humihiling, minsa'y nagpapakabaya. Pangako mo sa'kin wagas na ligaya. Panatag sa tanggulan mo, ako ay iyong tiyabang ilaw mo'y iba sa puso ko. Ikaw ang nagdidikta, o sapat na bang kita'y sinasamba? Sa di mabilang na tala, isa lang mo'y litaw. Ako'y tunay na pinagpala, pag-ibig ay ikaw. Sa dami ng bituin sa langit, isa ang iyong liling. Oh, natatangi ka sa di mabilang. Nais kong malaman mo sa'yo'y walang papantay. Kulang ang buhay ko sa buhay mong ilalay. Binibigyang pugay hangalan mo. Sa di mabilang na tala, isa lang mo'y litaw. Ako'y tunay na pinagpala, pag-ibig ay ikaw. Sa dami ng bituin sa langit, isa ang iyong liling. Oh, natatangi ka sa di mabilang na tala. Sa lahat po ng aming mga taga-subaybay ng programang ito na MCGI Cares, sa ating pong pagtatapos, kayo po'y malugod naming inaanyayahan sa isang pagtatagubilin sa Ano yan yɛtiefoɔ a wɔfiri MCGI Dwene Nnipa ho dwumadie mu ma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpae. Ama namin na makapangyarihan sa Yɛn Agya, twɛdeɛ mpo pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo. ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Sa lahat Agya, yɛda wo ase kabutihan mo na ginawa mo wɔ sa aming w'adɔyɛ buhay. na wɔ nnipa a Mong umiral wɔda n'adi wɔ yɛn abrabɔ mu nyinaa. Wama yɛ kwan mong ibig ama naming yɛatena makasama ase. sa ipinangako mong paraiso. O tirimɔbɔ nyinaa ne se wopɛ sɛ yɛka wo ho wɔ w'ahenni mu wɔ paradise. Salamat po sa iyong Na yɛtumi anya malasakit daa anigyeɛ wɔ yɛn akoma mu. na alam namin Yɛda wo ase ano ɔwo man ang dɔ aming na wɔ pagdadaanan nnipa sa a buhay na ito. yɛnim Meron mang adeɛ biara a yɛfa mu wɔ asetena yi mu. na kami ay maranasan. Yɛfa wo hiahia, Ito hindi ɔhaw maitutulbas ne amanneɛ mu a sa kaluwalhatiang ihahayag mo sa amin. animuonyam a wɔde ma yɛn no, Sumunod sa iyong hwɛ ni hɔ a yɛbɛtumi de yɛatoto ho. Sana samahan mo ang aming mga kapwa-tao Yɛsrɛ wo na sɛ sumusunod ka sa yɛn nuanom ho, programang ito. Nawa matanggap nila wɔn ang a iyong banal na salita. wɔdi dwumadie akyi. Magtanim sa kanilang mga Yɛsrɛ puso. wo sɛ At ka wɔn ho ma wɔntumi nyɛ wɔn maging sa nsɛm. pamuhay sa araw-araw Ma yɛn ntena wɔ n'akoma mu no hɔ a Panginoon, na yɛtumi abɔ yɛn bra sɛdeɛ wɔn nkyerɛkyerɛ teɛ wɔ yɛn asetena mu. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn mu biara. sa iyong banal Yɛn nuanom a wɔka yɛn ho, yɛsrɛ wo patuloy hu yɛn na mmɔbɔ. makabahagi sa pagpapahayag ng iyong Yɛsrɛ wo sɛ na hanggang sa uling sandali daa ne da nyinaa hu yɛn mmɔbɔ mga hininga na yɛntumi nya wɔ w'anim adom pili kami ne sa dahil wo nhyira likha mo
mude botayenti a wobo ye no ayenti memfanya adwuma ane si yebe nyonko nipa papa arade yabompa ye se yawo yawudie bebre yawo no mapi aye pese ye de to wanim so honko na wonimu ni ye famu wa setena yim nsɛm na yɛgyae yɛn akoma mu dadwene nyinaa hyɛ yɛgyae de nyinaa hyɛ wo nsa yɛsrɛ wo sɛ sɛ yɛn mu biara ɔfiri nokurom aba wo nkyɛn haw ano wo nsɛm na yɛgyae de biara wɔyɛ abrabɔ mu no hyɛ yɛn nuanom a wɔwɔ ahotwerɛ mu nso ka ho bi bɔne biara wɔahunu ne yɛn mu yɛsrɛ wo fa kyɛ yɛn yɛsrɛ wo sɛ ma w'adɔm ntena yɛn mu ma yɛnya homu anidasoɔ adeɛ biara yɛfa mu wɔ asetena yi mu no yɛnim sɛ wo na animuonyam ne ayɛyie yɛwo dea yɛda wo ase pii wɔ yɛ agyenkwa kɛseɛ kristo yesu din mu amen. Tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng Diyos sa mga nasa. Pamay na yan isang ka insura na wada. Free na jawa srunchen. Adamong kwa jene ayarese free na radi Yesu Kristo. Ne honhom kronkorn kabumu. Eni yan na kumamu heneda. Sesya na da na da nyina. Amen.
kaluwalhatian mo. La la la, la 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 la.
lakas, ngunit nadarama pag-ibig mong wagas. Ako ay nihilak at pinaging lahat ng bagay ay sa'yo, Ama. Ang buhay at lakas, sampu ng kaluluwa ang maiaalay. Awit at pasalamat, nagpupuri. Hating gabi na nagdaan sa aking buhay, mga bagyong sa tulong mo'y nalagpasan. Ang mga sandaling puso'y nalulumbay. Iyong inawagan aking mga kamay. Lahat ng bagay ay sa'yo, Ama. Ang buhay at lakas, sampu ng kaluluwa ang maiaalay. Awit at pasalamat, pupuring walang kung mag-isa ay di naman makakayanan. Harapin ang pagsubok at kadungkutan. Sa paghina nitong lupa kong katawan, pag-asa ikaw pa rin ang aking gabay. Lahat
Brothers, sisters, and fellow men, the Scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty
for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga kapatid at mga kaibigan. Panginoon naming Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat. Arade inyong Sa kupo. pangalan po ng iyong bugtong Yan ay jakedi ampon. nagbubuklod kaming muli ng Awa aming mga udaba puso. kron din. Lumalapit kami sa iyo Bio. na po sa lahat. Yan na ya kro Nagpapasalamat o yan kami akuma mo. Aja sa iyong minsan ya namang bow. pagtatawid sa amin sa araw na ito. Yan akuma mo wasa da fadi. Ang aming mga mata, Ya da wasi. mga bagay na Se anaday magilagilala sa amin waje yan nkwa. dahil sa Yani wa ehunu enyoma bebre. salamat po. Na Nararamdaman wadoye namin na wani ang penti. kapangyarihan ng iyong mga Ani salita ada sa sutiasi. aming mga buhay. Aja ya da wasi. Naririyan kang pala. Se yanya wansa Nararamdaman mutumi. namin ang iyong O yan pagmamahal. abrabo mo. Ama, Dane de nyina o yan afa. hindi po kami O mayanya utema na budo huatenka. makatatawid sa aming mga buhay Aja kung hindi dahil sa iyo. Salamat po nasi anya wo sa kapayapaan na ng wadu puso muntia. dahil alam namin Kayen tume mayroong mpemu kaming nkwayenim. umaasa sa iyo. Ya da wasi. Patawarin mo sana O esumbiya. sa aming O mga mayenya. kasalanan. O mayenya umuadum. Humihingi kami ng iyong Esra o sefa yan mratu sana po echayin. Ya bompa yesra o enim kalabagan bone mo fache. ang sangkatauhan. Maraming Yesra o se salamat hunudi penye na mobo. mga kalikuan sa nakaraang panahon. Na aye bone bebre emre bi abesene. Kalagayang napakahirap. Panginoon, Na adeyan na totebiya a edinimo. ng iyong awa Arade sa amin. ya bompa yesra o enim Mga adum. nagtatakot sa iyo. Mayenya. Pakialaala mo sana Ena ang yesuro aming wo. mga sangbahayan. Esra o se kai. Maawa ka po Ya sa aming busiya. mga anak. Tulungan Hunu mo po yan kami mamobo. sa aming pagharap Yesra o sa se sari-saring mga suliranin buhay. sa buhay. Iyan free awo hiya Panginoon, na watapi mo. pakialaala mo po ang Arade aming mga kapwa-taong yesra o se kai. nararatay sa karamdaman. Iyan ko nipa. Ang mga kirot sa Awo kanilang num mga abubuwa katawan. gumpam. Sana po, Panginoon, Wan yadi enti. sa Aja kalooban mo'y magsigaling. sa wani peduya yadi. Tanggap ng kalakasan na Nasaya nagmumula pa. sa iyo. Huwag mo Mayanya po weni madum pababayaan, Ama, na ang ahwa mga din may mabibigat na mga suliraning dinadala. Aja yesra o Sana se po sumaklolo ka sa mga nawawala ng wana awa yadi ya krankro. Panginoon. Wana wo Ikaw lamang po ang amanihe. aming natatanggi. Wana wana ni dasuwaira. Wala po Aja kami yesra o se hunu mo. nalalaman na masusulingan O pa. pwede bitumi ajani ako. Che. Sana po, Kani bebi ako. tulungan mo kaming lahat. Alalahanin mo ang mga Yesra o se hunu yan na mo. ang mga bao, ang Nakai mga musia sa buhay, ne ang mga ekunafu. napapabayaan Inyang sa kana aming wana winishi. kaibigan. Wasa Panginoon, tinay. alalahanin Wana mo eni pampute mu pagpalain yapo won. ang mga kapwa-tao Yesra o se namin. kaiwon. Nashra Tumutulong sa mga yenu yanom. may sakit, Wana sa mga nangangailangan, awa ang mga huyahiyam. manggagawa, Wana wayadi. ang mga kawanit, mga lahat ng Adakutafu. sa Abaya paglilingkod sa juma mga yafu. nararatay sa kanilang mga sakit. Yesra Pagpalain mo sa sa mga buwawana mga ayade. sambahayan. Gayon din po ang Yesra iyong se pamumunuan sa mga pamahalaan buwawana wanda na sana busiya. po'y turuan mo ng maaari pa namin Amana di magawa kamfu. upang malingap ang kanilang mga nasasakupan. Huwag mo pong Yesra pababayaan sa ang kai. mga nagkakamali Nabuhay. kapwa. Nayin tuminye.
Yes, fata abaya di kamfo na wɔn matumi aboa wɔn timamfo na wɔn yɔnko nipa. Agya, yɛsrɛ wo sɛ wɔn a wɔfiri akoma pa mpɛ sɛ wɔyɛ adɔeɛ no, tua wɔn adɔeɛ so ka. Agya, na sɛ nyɛ asetena yi mu a, ɛne nkwa bɛba mu no ma yɛnya w'anim adom. Na yɛn nsa tumi aka ho da nkwa abɔhyɛ. Yɛn Awurade, yɛgyae ade biara wɔyɛ n'abrabɔ mu no hyɛ wo nsa. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔpɛ nyɛ hɔ ma yɛn mu biara. Agya, yɛda wo ase bebree, yɛagye nkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu. Amen. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit. Mamaya na yun isang kadang kadwe free na Jawa Surujay. Adumong kwaji na yara se free na radi Yesu Kristo. De hon kronkorn mo da ang kabumo. Ini yan hakumamuhin na da. Sisiya na da na da gina. Amen.